Ebusiafo nansi da fofra Nyankopon ede ache na mema wakwa babio na me de wiase mu sa wo twempna no atwempna ekwan da ho enkwa twempna na akire bibi emesi anasa oha obi nyedai enso yenga sen twempna nemum twese empna na wo twene no empna krojin efin bi anasa kanwa bia eniwa anasa emma ho na abaiwe bi anama me bi agi ne ku 300 million at skakese powderfo na minna ma wotis kana mani na wie kran powderfo bibi esi ni ambonko hwe bibi ku na esi no ene die na atu abranti anase maami aka nani a ono nso oka so odi ne ku sa sikani ekoba nso modofo mesa akire ma adwene ewatwe tibo ho modi anase meso so obehwedi akosi awiye na owie nso anu like no ahye ama omomo outside na enya video bi ahwe no mo de tu omohofo tu de enkohwemra aba ya aja wonana ohote sai nyame adumo nana ede nyame ase udi de sai pacho ye frame akosua bige akosua ebige akosua bige ufri he na ba ha me pacho na me wo ba bi ni ba yese me wo kumase now to say she baby edi me pachani they say dia wabet na kumase me pachani fo wan kwanta oti kumase fa hen me pacho me wa abo number 2 anwura ayi dagomba lai me pachani oti ntabo dem wo ho me pacho debi oti ntabo dem me pacho me ben anwemu clinic ho am oba anwemu clinic me pachani akwasi big girl edi asem na awia yi ede waba yenim ha kire wase mu na mentie me pa cho de me ba ye ne se mi dakuma yi na me wo atonsu fabi ayi China fu obi wona me ye adwuma na me nya akọ na ko ba ye na eye mi kunu so wa na frɛ me se wanya bema bi na eye ne ba bema nti opeso o ware me na me si da bi na obo mi sister amane na mi sister frɛ me se opeso e o wale me na mi kunu so wa ne kire se ne ba ne ye good na se na misi number sabasa no nti e wase me ware na me nso me wo ba na me ka che mi sister say da bi mi ni maame mi ni papa na me nso eye me nko na me maame ne me papa wo ye nti me aware de me mpese me ko bi sisi ya na mi sister che me say nante na me nante na e mboa me nti me de minji ntum na me kunu so wa no nso ka che me say minji ntum na ne ba ne de ye good onye me basa na me pene so nti na ye bewura December mu 2020 na omo frɛ me sɛ memra sahwi hɔ no ba bi ni hɔ no na me kɔe na me ko hu be ma no no ka kyɛ me sɛ yo ɔno de ɔmpɛ na twe na mmom ɔpɛ aware ɛsɛn sɛ wakɔ Bible school awie nti ɛba ne sɛ yɛ twe mpena na sɛ asɔfo ni hu a ɛbɛ ha adwen nti ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ me ho ade prɛkɔpɛ na aya na ɔne mma atena na ɔsi wɔkɔyɛ ɔmo ho ade a na ɔmo ntem ate ɔde kyerɛ abusuafo a na ɔmo ntem ate nti ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ me ho ade prɛkɔpɛ enti mene no andi be bosome ne yekɔ me bra am ho no na me bra kyerɛ se ye papa mu nyina ka baako pɛ na baako no nso wo kumase ya no enti wontimi ma ye nkɔ ne ho no enti obe direct ye se ye nkosire mu preko because otie me kunu na anu asɛm a wo hu ne se me kunu opentente mo ye dwuma ye ni sti na me kunu aye me bra ka se ne ye nkosire na ye de ye kɔ osire mu no kɔ ye me ho ade na ye baaye enti eba wie ye kɔ ne maame ho dade a ye kɔ ne maame ho na ye 26 December ene ye call ne mama okochia ne mama na ne call ne wofa ba konso ye call ye gina ho no be 2 to 3 hours ne wofa ne nsema ne wofa ne kanyina akire se o maame ebo ndwoso aware na ne ba ne kwa ware ye no ne bo ndwoso that day kura ye ba fie kura se nyame na meka che mekunu se onto ne bo ase kura e bia moto awo drive kura obetimi dia like obetimi dia hwe e dia hwe wo no na me ka che se onya abotere ene ye beduru fie no se ade wo maame ye no onte ase onti ase enti me ko hono na maame na ni me akasakasa na de na ne ba ne hu wo me ho ene wa ware me ne ba ne de opemma o mo soso na me tiantia de na wo me ho a me bie so kire ne ba ne ye de e ware me ba na me nim sa agoro sa na ye maame na ni bre me ko wo bia maame ne nti na ni mo maame me ba bia no ma bebo wa mane no wa ka cha me se me de me nya abotere na wo kura wo de wo maame kura no wuntimi no de maame ne de ya wo no kura wuntimi nti me ko de besi bia no ma bebo wa mane o si wo nya abotere nti de wunua no me no so nya asema no wagina wunua no anim no wadidi matem me koka na adane ntokwa afi yedo so nso a na me se de waye mintimi kasa wunua no ho a o si me nya abotere
na wunua no ma na ekoton ya ma wo maame nti me de me nya abotre na me si yo mate nti e ona da kro me kwa wo sister ho nso asa na wo sister nso ye de ye wo wachi me kunu na chi ba nti na be mami jai ho ni sister no nso ho ko na me se ade wi aso ho na wo hu se obi mpa wasema na wo nso waye den wa firi nipa na brabom nti obedua amo ene ye kwa afumo ye kotwa amo ne yehu ena ni sister panyini e baaye ena na ma menyam me ba panyini no na me to obe shiti se me de ko ni sister ni pama ade nti me de ko no watwitwa ama me nti me hu panyini na me se sister ama me wo be shiti ho na ya na me se me de ko ama sister adwa twitwa ama me na makoye niti na ya me kodura na me roafi ena sister adwa no ebisa sister ama no ko bisa ni sister se abisi wo be shiti ho na ya na opeso de ba na wutwitwa ma no na ya na ni roafi ena o ka kira ama ne se aya na menye me wura na afi o na me ba ho no na me hu face na o de hwe me na me timi hu se o mpem asem o hu me na ni bu afu o kan wo wu anim na wo hobi even kura ni sister ni ba afum no wo sister keto na edi na tem panyini na tem sa de nti no ba afum ni bi na ye ono anko o ma e ma wo kura kasa kasa wo ho no na me se wi ase wo ho no na obi ka che so mpe wasem na wo ahwe hu yi nti me nso me nko ni sister no ho no nti me ko ma me ho akasa kasa na maba me ko akasa kasa na me se na me decide se me nso me nko ho bi enti wonso ebia wonso mfa akoma pa nka nche me se obia ebia bi ye nkakra akresi ya na sisi me kasa me nko ma me ho na wonso bu afu enti me ya na me se me de aware de me pese me ja na me ko because me ni maame me ni papa wa wo be ware me sister nso ka kire o se me to me ni maame me ni papa ena me ni nua bia e ka wo mo ho omo ye me papa mma enti no ono ne ncha na meti won pese obeba be fa me na chine bi wa ba be ye me basabasa na me asan de ade so aba be ye de abeto no so enti wo sire na waka che se o da bi wo de wote ono nyame adum wo bi di enti anya de obe ye me basabasa enti me no kwa me se wo de me koda atam na afi na me nyem me se me ko o se da bi o maame o se wo kwa hen mi gya ya aware no sa bra a wonyem no me pacha se be ma ne maame mpe wasem ni nua ma mpe wasem ne mum be ma ne de pe wasem na ne be ma na ne be ma na ko se me ko mi gya ya aware na me ne ko a o se me ko mi gya ya aware no to aso ko enti e honom no ena wakaja me se da bi ni maame ntimi ndisade oba oye de ope emma no enyo o maame ontimi ware o maame do ono ne pe no wa ware no enti de mi nja ne maame mo asem no na me si yo na me si to me mpese chine bi se minim de o maame ne wo sister ni hu wo me ho a o mo mpena aware no so enti me mpese chine bi wo be kwa akogina o maame mo achi na wo mu nyina mo abe ya no baako na wo be ka se me maame kan ye na mantie me kan wo si daabi enti me be wo ye me be panyini no me be wo me be panyini no ena wo se me kwa akotena o maame na me se wo nim de wi a o maame si tie nti me de akotena ne ho nso ya kuram me de akotena ne ho ena wo se ende obe mama akotena o papa ho no ena mama akotena o papa na wo kura wa decide say me nwo wo ho no me wo a obe ma o maame na afira kuram aba behwe me e wo wo nchen ena o maame nso se wo no wontimi nja na adwuma ho e metena se behwe me ena wo se ende me nko papa ho na me koe nti maame ne ba o se akura ne yendwale ne yie akura no ni papa eyire no ondwale akura ne yie nti batan ye yesa na me nso me yemu hyehye me na me sisa no se akura ne yendwale ne yenti adura na dwa akura ne na akura ne yemia ne yie esense ne papa ne yire ye sahwini nti o se ondwale ne yie ena ma me nso me ye den obatan na me ka che me kunu se me de me pese me sen ba back ena o se me ba untimi mame untimi nhwe me ntimi nya ba ebuso me mienu na me se na me ka kire ma se ne se me ya metima adwale akura ma hu de wi a wo si dwale ne ntimi metima adwale ena o ma me baaye mu ntokwa obatan amawo aduane bia ni wo wote wono undi banku undi mo undi fufuo undi akole agese mo enso se wo be kwa akoto mo bag ya na se bag half bia besi wono e de ma wo sori 20 series na wokọ sa 20 ni kura no enye se bia wo sori ya no wa yi ato na wokọ gise anwumbre na ma twefo na ma fro ansa na wo diskana ba ansa na wokọ bo mi dwetire na wo wokọ bo mi dwetire nti dwetire nim no me kwa fufuo na me yam fufuo nso ye nyina ye nim se ya anwumbre adwuma gisa anwumbre be 5 to 6 ansa na me ma fro se sika na wo de sa 20 series na amane na de abremi nti wo de ba na wo se me to shop num na me kofie na me koye aduane sa tam no nso na adwuma ba ena me no wo ko a me no wa ko se sika no kura wo de ba no 20 series a eno ane beto mo eno ane beto nam eno ane beto bibibia e ma me de kwada asorefo na asorefo ne fro o ka che sofo no mo se o mo mra fie mehwe kwato bibia wo ho bibibia wo ho na ya wo sora no wa mam 20 series e bia mehia nche na mehia makobi na me de ato na bibibia wo fie
omo kan ya andika na me de mi jaye na me de ye guso ntokwa ade cha ntokwa unu aketo atme nchen oya ade na enye na me koka osibuoi eni kwansa meka se obefre me boko no waka no gise wo kama obia ate no wafra busuanfo na waka kire omu nyina na ye dede na che se wo ton me ma busuanfo me na menye me koka o se de wo de be ye me no mia na me fra wale na se na wo de unko jame mo mu nka se wo na wa jame na de wo de be ye me no mia na meko na me si yuo ne wo hono enti me kobo ikuro nu ayete so no oba ahema na amane se me ni me kunu te no oso wo bo me dwetire ni kofoma na odi di matem me ne tena aye no before amimi be hu no me ka je se me aware ani mani so enti me niam nyina na ye ntentia onso ma me hu se onso akọ bible school awi obetima adi sofo na enti sa ntale na me hye no me ntimi mfa mba aware na se enti me ba ma mfa atale papa bi amfa mba enti me ba ye no wan to hwe ya ma me ba adwuma me ye ne kakra na me de to me ho niam before me be wo me ka ntoma asem mo ka ye se me wuwia wo de time bia wo bakuma se befa spare parts enti wo beto ntoma ma me wuwie ya ntoma ba akokra wanto seska na me ye na me de to ta ntoma ni nyina adwuma me ye na me de to sa ntoma no e de to nkura ho niam me bisa akura ta ale a usi han wabo mi dwetire aduani sika kura to da na me bisa usi han wabo mi dwetire nti wa mboa me ana aye de nti me nso me nye de metima aye de wo de ama me no me ndidi wo ho me mfa nto bibia na me ka cha se adwuma na me ye wo ho no ne enkoso enye kuro kese eye kuro ketwa nti adwuma na enkoso me ka na ntokwa na me de akoto we anim ye de me de koto ye eda ba ku nso ayi eda ba ku bi nso anim ena ofre na o se me haw ne se na me se aduane ni fie me haw nyina ye aduane but o sore amasem ne fon ye mfa na da wo befa ne fon nso no odua wo be ye aguso nso no wo botie kra na wo ye ma hyew hwan fon me kunu fon ye mfa me mfa na wo kofa kunu fon ayedai so no wonim ne ma eguso ntino aha me na me busawo se wo na wo ka se ye mfa ena me busawo se wo kofa kunu fon ayedai se ena mhwe na wo nhwe me ntino aya na me kofa na aja me nso me hwehwe ne ma e wo ne fon so enti now eya wo ko hen e wo fon ne so aya na me ko WhatsApp now pesa wo ko hu de mi ko hu de oye okay enti hu a wo ko a wo ko hu de ya na wo de aya na me ko hu se wo sende ma audio aya na o sende before cry answer me first niema me pack ye na ye audio a menyem me ba me beto niema free kumase a me koduriye no wa ye audio na ba bi a yete no mu utu no nti ba bi oba na obehu lady bi ena of sending ni message me nim akenkan enti wo mu ka akire na me ka che ne so on kenkan ma me ena o kenkan o de wo kunu phone ne koma ni nua ketoa me pa chani se on kenkan message e wo ne bra me twato me data na me use touch enti me twato me phone so aha ena me de kire no se on kan ma enti o kan no o kire mu kire o se ye de o kire me mu se oba no like ono on sending ni picture na ono ni wiase ono na ohuna na nani age nti osere ne so wonte ase e ma no nti me frɛ again no so ete ne won ne se menyam oko yi number ni free wukunu phone so e na o de ko frɛ oba kro na wo send se ono ni wiase no me kunu ne send ni so again ne ye ni wiase nti won send ni photo mfama no na o ko frɛ sa oba no ete ne won ne se me ni me kunu na nyem na ya setena mu no so ono wo nya oba na one ne te a wo ye mistake kakra bi a o de be ye o essence wo nya oba one ne te wo nya ye mistake kakra bi a kasakasa ba mu ntema na o pese o kama obi a na wo de kwa abusuanfo side ne na dwuma ye for side na me frɛ oba na me te ne woni nti me te ne wona me kunu ka se de me ye ma nya ade ena o start so o didi matem ena me se o mo ye o mpenafo no wo pa o macha wo kasa bro but me am ye yire ne de wo be kasa na wo tiantia me na wo gumanim ase wo nkula anim sta na wo pa kire sen ende se sa de am efira wale na ase ayede akọ nti me kasa me kwa ho no mo se jaiko because ade ni se me se sa me ne mbedura bo akwa na ofre me se me nsensa me chi na me nyede na me mbra na me koyi na ade na osan koyi se we de kwa titimu abedura bu akwa no afro se sa mbra wo sa akọ koyi ede adwin se sa beba na me sen koyi okay nti e kasa me nso me hwe se we fie me ni obi a wo honum because me ya adwuma se me bra frɛ me bra akoso no ofre me ware ya me ya adwuma me bra mfrɛ me akoso da mama akoso no ofre me because wa hu se me kunu obi nti mama akoso so wo kakra send me
ebi a 50 series 70 series adwuma ne nya so kakra me ma me de ato wonom no enam so ya me blind ntimi mbo na timodi enam ntimi nka nche ne sesi na ma fa na ma send no ba me ni me kunu nya asem de ana afi de wakogina me kunu achi de me kunu beka bia no na wo wa support me kunu no afi de nsem ntokwana na eba so ntokwana nti wo se me nya adwuma bi sa adwuma ne sei na o se ye eye script obi asini dan boga bi asini dan ena o se ope obi a obeba betinam wo yere ne me ya kwa asori na nipa ade ato wanim ena wo baaye ade ekinye wakọ wadwuma mu wonkora ne nyina wakọ from nyina bo mama ne asoma wo nua keto se wonkoto toche mbrɛ wonkoto ade se mbrɛ tu aboba nyina asoma ne se wonkoto mbrɛ ema wo bo mu nyina amane nti wo baa afie na minu aduane na obediye o se opentem a o meyere bra wo didi nyina na wo kasa o ebia manya adwuma bi enti me pese me koye de me koye na mmom tam ko mintimi nkyerɛkyerɛ mu nti nyame ya adom ade ekye a me ba me kyerɛ mu wadwale awie didi awie wo sɔre ehye wo niema na wo begina valende ma se manya wɔkye man adwuma me koye aba ɛna otu ni moto no koye na ni nua ba ko hye honom ɛna me bisa me ko na me se me kuru keto ati asemi na obla ya na ohu mi sen me nya oba bi ama nana ɛna ɔse ya de na me se wanya adwuma wo koye wantimi ankyerɛ me mu ɛno ne se manya wɔkye man adwuma me koye se wo kɔ no okuro ben so se wo kɔ no wɔhefa me no ne te na se kyena bi wo kɔ no wa mba me a me ya yere no me na ebeba bebisa me o mo de wa akra mo se ade kyena busuanfo na hunu no mo bebisa mo a mo beka so mo bebisa na yere na ne yere de nimba bi pote okoye enso na me nimba bi a okoye ena ne nua no kra ka se de aya na ne blaye no aya no nte na ase ena enti ade kyenye no obaaye ena me fa ne fon okodwa na me fa ne fon wa san fa phone ni bi ma san fa phone ne de me ta fa pa okay na ma san fa phone ni bi ena me call ne WhatsApp no wa send wo baba ko message voice recording una wasi wudan ena ya me betenam ena ya me bedam ena se wo se a wo pese wo ni mi jai me serew me ba wo nche na mani age me serew maka che se me wo yere de na enso me yeden me pese me no wotena ase opa ge na ache ge no so se wo yere me no ntimi ntena enso me kunu pa na ache ena me huye ena me yi sa number na ena me se ko hu recording foforo bi eno so na nipa no nyinanyini ena o send no voice recording ena me say yi wono so number ena me say hu foforo bi ena me say yi wo mo nyina number nipa miensa number esa wayi number miensa ena me ye de me frɛ omu nyina enti me frɛ ye no na de owo ba bi nyinanyini no omu nyina agitum say nye omu mpena ne mekunu omu nyina agitum enti ewom ehonum na me pieye ena oba ena me pieye ena me ne na akasakasa na me sembe fa phone no nti oba na me fa phone na me se wo so wo kwa adwuma enso de wo koye ni nti wo koda wo ba nchen ena me kofa na adwuma nika me fa na adwuma nika na wo de kwa adwuma ba ya me fa nika ne na me tutum a condom negum condom no so de me tayi bebre manyi condom na ya aduro because aduro no na me nim aduro kro me yi aduro bi aduro aye no ma ye de fa ba me yi aduro bi aduro aye no ma ye de fa ba wo ta na wo nim adukro ye de na hu se ye aduro aye no de fa ba okay asase no oye ya se kwame maame ho oye ya kwa ntime meba bia no na nduro no gu edam ho no soro ayi na wabo ceiling bi na aya na nduro no na de akwahya ho no ntime nso me be study na nti se me be kwane maame ho a na be sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me kwa ntime ba no na ma ba behwe ntime ba no oba hu nso ogum oye de na ohu se me ne danti me hu nso ogum ade e cha me hu o de de na hu ne sei ne tie suo bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a o de ntomago omo de pepa omo spence ni wia no wato ahye mpaase enti me ne be ku bi hu kra be ntomago miensa me ne be ku bi hu kra ma ne sesae ena o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wakosie wakotutu amena de ade na hyem ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na odi ade ni hyem enti na kola ba ko na kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye de aduro na o se aduro we de ye nom de fa mma o ena o se na menya no ena me se o me fa no anim ha ya na o se ya ende me fa mma no na ono kra wo match wo honom ena me se daabi me fa mma enti sa nduro enti ena ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama obe hu ana oba aba honom o se master kwadwo na me se wo enya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowra ni dam sample si nti ma me yi ni nika na me hu condom na me se anti juma wudie ni
juma wudie ni ena me fa condom na yetu ena me de kɔ asɔre na me kɔ bɔ sɔfo na ma ne se de o de condom na dura asɔre dem me de kɔ ye nana kura ba me de kɔ ye e de condom na kɔ kyerɛ wo sɔfo me de kɔ kyerɛ no condom na kura di o mo ho kura be pem ne e da so wo sɔfo ho okay entidie na asie sese ye nti awowa ha Abigail sese de asie ni se ntokwa saa oba na no wo kurom honom no menene be kun ye ge ne frɛ me ko osirem saa me ko osirem no ɔne me kunu ahyehya ho se me kunu so opene dia a ɔmbefa me na ɔmfa me mmra honom na ɔnkɔpɛ dan emma me na obi ahu so ɔne me agyae nti ge na ne ma me kunu sika 12 million na me kunu de ba asirem ɛna ɔbɛfa me ne ye baaye nti ye beduru ye no ɛna ɔgɛ na afa gɛ ne bɛfrɛ na ɔmfa ɛna gɛ ne ba afi ɔbɛka kyɛ ne sɛ me na me ma usika sɛ fa kɔfa wo yere na fa ne bra na behind da ma no ntinam na sɛ wo de na aba na sɛ mse me frɛw na sɛ wa amfa a mebɔ udua sɛ wo de gɛ ne baayɛ wo de wo yere baayɛ no sɛ wo ne wo yere ada a mebɔ udua ɛna me kunu so ka kyɛ ne sɛ nkla miɛnsa no ɔno so bɛbɔ ne dua nti ɛhɔnom na yɛyɛ den yɛwɔ hɔnom ono empana no aba fie ho sɛ ukunu befa wo free srem do ba ye no sɛ wo kunu de ne ho aka wa obebo wo kunu dua de ankwase aduaro no na me ma ware me yere na makofa me yere free srem aba nya sa atam ne kura na mafe no wo hwɛ nya afa kura na me be sepesepe me ho ama me ho atɔ me na wo mpana no ba bebo me dua sɛ me ba isa me de me ho aka me yere a de ankwase aduaro no so mo hyehyɛ ho enti sɛ aware na ya dai sɛ aware ne de ye asan kosirem nansen ya ye koduru isirem a wo se mimi oni mintimi metena okuma ase hanom ayi babie ni honom entimi ntena opapa mo ho wanyi a ena me so me ka kyan sɛ sirem de mintimi ntena sirem wanyi a metena ode na me ye no honom a me betena sirem wanyi a entimi ntena honom ena o ka kyan me sɛ mintimi ntena ho de ende babie a me kɔde ende o gyenemma ena me so me ka kyan sɛ ende me so me ba kuma ase because kumase de ma betana ha saa ntimi nim hanom me ne ma mi bi neti ende me so me ba ena me papa mo kra ka ase ende enkura ayi wono kra ne ka ase nkura no ogene mba na me se nkura ne de susua oba ne wo 3 years be ma no 1.5 wo ji wo mo saa yeden ena ne papa ka ase nkura ne de o ma ye me ho ade nti nkura ne de ye o mo ma ena me enu kra me ka cha papa ne se ba bi asem na aduru no eye me ne oba na asem nti nkura de nkura side de wo de papa twen ho kwa nchen na me ne oba ne fese nkura no na nkura ne se ya me ne wo ba na asem omo se ma ye wo be kasa wo nana ne wo mo but wo nkasa wo ma ena me papa me ka se me bla ba ko ka se nkura ne de nya me mba na me kuna be ye me ho ade nti wa be ye me ho ade nkura ne de ewo ai mra kwan ai tu ye amamrem no be ma ne na wo so wo fa ne mma wo ye de ni me pa so me ye de gatini na me kunu so ye de gatini ena me ka se yo me de me ti asanteman mu a me enya ai amamre asem na me be ye de me be di akire Ghana mra sesen e won kula no ho enu mom na me ba be ye de me ba be fesi ena omu nyina ka che me bla kura ka che me se wa ho no mo kan kula asem ho no se me niska obe ma miska na me ma ye de makọ na makọ akotena ho no aka se me eje me mma me yonko mma na be free ayi abonten abebu awura ho no ma be ka che me se me nsori free studio mu ho no na nkula na nya me mma omu ye mema ne mma be ma na ye me ho ade na me se yo ene ye ayi nti ase amba na ye de ye soro ye ne ye baaye ena me kunu be fa ne bag se me ko wo ma me 6 million na me koye me de bi to pampers me de bi to semina me de bi yo lorun fe free ayi ba bi eni ho ba ayi kumase eno anso na edididi ye koduru ye wo baaye a wo ko se me sika ne san ye se bi wo ho no wanti me ambisa me de me hu ya ne se wa akogina ka akwan wo busanfo e ma wo baabae ena me nso me se me nte ase ena me ko bisa wo papa ena papa se ya me de me nya abotere e ho no me kasa mansu ana me boa me sun ye papa me papa wu ye kura mansu me sun ye papa si ya na me ye no wo ho si ya na me ye no wo ho no ena ofa ne ka ena me kunu baaye me bisa wo papa se before kura se mo se me betena sirim ena me ka che wo papa ye duru ya na me fro papa na me ka che se mo se me betena sirim wan yi a maji atum nti ka che be ma ne so o ma me ka iska se me ba ma mboa me ho me ba keto me ba panyin nso wo no nti o ma me iska na me nya den me be boa me ho na me mfa me ba na me betena sirim na school bi wo ho no international school bi wo no before papa ne be ko no onko hu school no on bisa e ho hyehyeye papa ne se wa akoka che no wan ka hwe na che se o ma fa o ma ho adwen se o ba be ware enti wo ye dai ena me de papa ne frame enti papa no
okọ wie ye no mebisa papa na papa ne say ne ba ne kan hwe menya amote nti me wo hono na papa ne ba ne frɛ no o papa sese de me de magya oba no e wo fon so magya oba no sese de na me omo ho ye na o se an na o se an watwi kodwo watwi mokọ agumani o na ese oba ne ye no aduane a wondi na o hyedam no wosu sam o sese me ba ne de didi o se an o sese me ba ne didi di a ende mo ha one se munja no onu de me kom papa mo ntimi kwa kanje papa mo se wagya me na emu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti eba ne se o beti a warigya ye na firi me ma no ne papa se me ba unim nyansa pan o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me kom papa mo no mo hu de me kwa ye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti enu no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me se o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaami na muntimi nka ntimo pesa mo tia warigya ye ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum gya na wo bogya ni gum papa na edeni omo pie mo anu a mo se mi di o matem papa ne se mi di na atem na me se papa wo de jaami kwan na me nko enam wo so wo frɛ me se me mra sirim no mo obia ne wo ka cha me se mo be jaami mo se me mra na matonton chance bi atonton aburo bi enti mo nte ase ye sirim ye achiwade me so me ntre sirim da enti me nim se enu ye achiwade ena me bisa oba na wonim se ye achiwade no enti me nka ho hwe se bia ye achiwade ana se nya achiwade o ma me kwan na me ye wi ama be ka che me se ye achiwade enti wo de gya me kwan na me nko me kuma ase papa ne se me ni wansira me de ma wo de akokuma ase oye de na aba akuma ase me frɛ ne soa enam se ne soa no enim asem ne ho bi nti no ya ware ni bi nti no me frɛ me soa ne soa no ena me frɛ me sister ena me se de aba ni o enti se ma amboa me a ni ntimi mbakuma ase back ena me firi ho no ma bra na me ni hwe me betena awa ena me frɛ ne soa na ne soa se obi akwa afum ono so oni sika oyale ne ba no kura nim se ne soa no oyale enti oni sika bi awo ne ho na emum obɛbɔ bosia aja se de soa wa ye di jawa na de asoa enam ono so nti na mehu ne ba ne nti no kwan bia obesan ye den apeska na mam ne mabakuma ase no onde obepe amam nti metena awa fiti awia kopem says ansa na maame no send iska ko mi sister ho no mu ka mu sabo mu no mu nya iska no mu send me na me di free wa na me oba wo ko wo kunu fie me nko ho no enura ne da me ko na ko ho enti die enti no aba ha akosia die enti a me ba ha ne se saa ne mpena ba akono nso na obo me woni saa ne mpena no ho ne mpena no nso frɛ me se mi kunu ikwa akwale na minimu bia na yo so obebo dua no me pa chani se wo kunu de ne ho aka wa obebo wo kunu dua no pa chani se mi kunu nso ani na ajai one saa ge ne nso ajai adan ya one na anyemfo amana yi agu nti no one ni ajai na saa ge ni mom je wo number okoje mi kunu phone ne kura firi ni nsam ene wo frɛ wo phone so ene wo ka kire wo sesei oba kuma sei pa chani na mi kunu so obeware enti wo ye ne dai se me se na mo no so nti na maware guye nti se na enye ono na emo mi kunu so wokoware minima na na me se o mi de metini wo se mi kunu so obeware na emo minim se animu ya na oba beware no se ani o te se mi kunu so wokoware nti wakwaje ne phone enti wo send me ga ni picture asend me odua mo ye nyina na mahu se mi kunu ni eni ho bium na ono kura ko bisa mi kunu se no magya ya na mi kunu se on de o ma ne mere na mi kunu se obeware na ma me so me ye de me de na ba se wo beware de a ene handa ma me ntimi frɛ lady no kura oba na o be ye de oba bewale no me frɛ no na me ka tene se wo ye oba de ye de bedi wo enya wo de no ma ye mfa ndi wo yonko ntimi de me serew ka kire wo kunu no mi ma wale no mi nsi hu kwan be ma no me mpani bium na mo ka tene se me ni ba bi te eni nti no on kan kire be ma no se on de o handa ma me na me ne me mba nkwatenam wa ka kire sa ga na obewale se wo baba akopɛ na oboa eyankula mienu ne yewo ba na edika ansa na be ma ne de wo me ho na oba no so wo no ho nti on kan kire no na babi a me da kura no me twa de asende no oye oba se babi a me da no ohwe na nani gi ho a na wa ka kire me na me de me kan sa kire oba no na me de me ka te me ko ewo ho DSM na me ka kire ge no no o start didi matem na ni sister so frame ya me ma trete ge ni se ge no se mi kunu mage ni ska obebo ge ni mi se me bo oba ni dua bo mi kunu dua sa so na ne mpena no ne ye den e ka kire ge lady na wo ba be wale no ne mo lady ni ya santini nti no mo ntimi mfa o ma se mo nko ge no so
because gen ono wo ni sika wo ni fie a wotim ento mutimi mfa o ma asem nko gen so na emo mi a me ye yere na me metimi ba bia me nka asa no ni nua ba ne so de record ni nyina be den e be send wo sirim se me ma trete gen no atrete ni nua be ma enti waba ha se ye nye dey onsum mi no han dan ma me na nkula no so omususa na me hwe wo mo on han dan ma wo me pa chani onsumu me pa chani na montamate me pa chani ti onsumu say me pa 300 million 300 million me pa chani na o nene betna ye no brabe na mo boy mo bo brabe de mi busa wi wate ase mate ase ono ne bra ye bebo ne se ono o ma wunhum ni bibi ada se ebia o ye bibi se wo tu anamon si o ma wunhu ni bibi ya ni wonu ma wo ye amimi hu enti master kwadwo nsumu 300 million me pa chani o han dan ma o ne o ma me pa chani na bosumi bia on hwe ne ma se bosumi o se na wotwi o se 2 weeks o na on hwe ne ma o hwe ne ma me pa chani wasim nyina ni me pa chani no na tam na wo wonte se o kwa akwaware no na wani da so se o beji sum sika free ni ho me pa chani enti wudi nkan tu di anamon se me na me pese me tu hu anamon because baby o ka se me mfa ne nko no na me pese me de ne ko ho nso ba o munya yie ena na me twentwen so 300 million me pa chani okay adofo akosia bigel na semo a ode aba yanimunie akosia maminsa hunu bibi ansa na metoa so kura matoa so sani ewubo wunkuro yi ekwane efa so a awade egu ye se wo hwe ade pa titire a eyewukunu pema me pa chani ene de ntokwa baaye me pa chani ena muko osirim me pa chani ena osetena sirim 1 year me pa chani ena wote se wafre ne papa ena wote nkoma anu omudie ena ose ye ne wontina sirim obebe kumase ena abe kumase ena wankọ waware fie bio nyesa me pa chani sisi awade ne gu ana engui onu wajami wajao me pa chani wajao me pa chani because efie no me ka chani se ma me betena efie because wonte efie ho biem wo atu a wo da wadwuma mu ma me betena efie no wo ka ja me se fie rane so wo gi fie no wo na wo beje dan nti se wo wonte dan mu bi wo mba fie ho biem dia ono wo ge ne dan efie ana mutimotu free ho me pa chani eye dai se me ne ga ne ku wie me ne ga ne ku wie a wo ba ye na me ne ono nso ku ye no wo ye wo di mate pentokwa pa o me pentokwa nana aha de enkomo a ye die nyina no ku mpa ena fonfa mafre mi kun pre trete no anase me ne kasa ma ne wo ne me te ne wo ne enso wo mpa enti wo pe ku wo pentokwa pa o pentokwa nana de tell say na kwa humaba nso ani na kwa humaba ebo enso ani because ultimate ka me say wa obekwa akoto me ba unkoto mono so a unkoto wo sori ya 20 series sese nkula mienu e ka me ho 20 series nti wa kwa humaba nya na say wo ye mmase ma say me mete won ma meka say ska wo nya no wo de hwem kula wo de hwem ma wa abonten because me mete on ani nua ma ba say ohwe nkofo wo school me no kura timiti no ntafo bi wo ho no na omo frɛw ene ye sika so wo se me wa afuom ye koduru fi a mese nuska me wa ha me koduru fi a mese nuska na wo sende na me ne wo mma de kom de wutime ka se me hu ahinti enya de a wo behwe nkula no se me de nkula ne ma wo de a wo behwe wo mo enti sa mikunu pema nyina no eye audio a utie wo ne WhatsApp so messages ya uhu ye ene condom a ukohu wo ni botom mi hu ene aduru a uhu ka ho eno ne wo nyina so se ukunu pema onu amu ka kire me o maame ka kire me o papa ka kire me ne maame ka kire wo se ne ba ne pema onu de ena ne papa nso ka kire wo se ne ba ne pema ne papa no kra no ne papa no de we a wo papa ne use word no me ma adwen anko nti ye ba afie no no ka kire me se hwe na me papa kan se me pema no se wa ma wa adwen anko no
ono atimi tena se bɔ ne mpena din ɛda bi ɔbɔ ne mpena baako din ma ye ne number 50 ono aha ye ne number 50 na wo kan ma no ha obodi na me kan na obodi na me kan obo na me kan ewo ma wase me refi bio na me se saa okay wo ne be ma ne tie no de na wo ye pa baako a be ma ne ka se ompeda baako pe kan baako pe ntokasem na entokana ya won fomso bebre wa wade mu a sese ye ka se obi ye bi enso onim se wo ye na no me ka bi wa afidie so de kire mo e ma ga ni dimirika kopa ni kunu chewo esi awade na so o he na anum koduru fie no wadi dwa kosua crate mienu wato mo eni anwa e de abre me se nana se manhia wa nkama wade egui entije o he me huru bi e wo sa nkomo wi ya ye die yi mu o he ayi ya kai ga no no ni kunu tifie bosome ni akira no omo nkasa o dan ba kum da sore zo omo nkasa ya kai be ma na kwa wo yi akwa humasika to ho enzo medi difie mesi oba wo kunu ba wo sefo no wo se nana da bi medi nka de kosi ho ba ku mienu wa ni efiri ho nam se menso men sefo ni bieu nam se no ana wo akwa homato ho wo se ai okay afei wo kunu ba ho be yese me pese me no da wo se da bi na ya wa won so wokọ se bia wo hye alale bese 19 na wo de 19 ya kotwintwam wo nanim kakra de otoa wo so akire de kakra o se me nya sa de de da esi awura awade ne gubuo so akase ebe hwie se tini firi bo ne so a e ba fom akrase ahomache eno osori ye bu nkotodwe wo mpanim pa ni kunu chew wo pa kwabra ni chew wie ya da ze kwabra ni ammoa na de aka na hye wankona case cruise oba ukunu fon emfa bi da wate muntie sa de wo ye bi wo awade mu a is just a yardstick of this case I'm using to tell you something emfa bi da se ukunu pema ne mpna twe no enya wasem wono ne mpna twe mu problem obenya no mo no ansolve na de it's none of your business ensunsu aso boni ebeba wo be ma mpna twe mu oba emfa ho let the man carry ninsunsu aso boni by himself. It's his own problem, let him enjoy his problem emfa ho. Oma yes ai ode be ma na tena yemfie aduonum ni akire ni oma wo mo mawie sabri atuntwide ba kwabra ne kai hye nso sesa wonso opa mai se woda ho a enya wompena bi na eba wu no nya wompena na eba ge na da bi osori a na asese gas bi aba wunya gene number the next day what the ka esese come de me o solve ne kom aduan iskama no ase de wonhia awo no no on sorry ni dida oba ta ya osade be ma se wo kose oba pe the next day no I started from bra ade e come de me on talk credit mame onye momo mame me mame yare na de and o red flag master Johnny jo krankwa ha ma usika sabu hu hiao dwane je okra nkwa woda ho a wo ho akire wo no fresa again na ka kire nse ene de minsumi nibi ubohu se wo nko ana wo ko na wo nkon so nshi. I'm telling you this. Extent of picking your husband phone kotie audio yi number call number
fight the number you call, fight your husband, take the matter from your home to your sofu place plus condom. Agosia oda so pe waware kanokre abusianfo ne mpeni kanokre woda so pe waware abusianfo ne oh wona me busa wasem nya me busa abusuani bi asem oda so pe waware na wo kasa na hyase no se na awade ni wani so awade ni wani so die ntina na awade ni wani so na me hwese mini maame na mini papa na mini boafo bia no enam se me maame so ware owo me ne owo me nko ano ojaisen ko wale ye nti saa ye didi me maame atanse me maame adwamanfo saa asem ni nyina ya ka kire me kunu se a me maame ni suba me maame suban na mafa nti saa de we ntina na me se me de me nware ena me sister ye ya ne so ane ye ya na mabewuram na ebi ato me no ena ye de saa asem na ka kire me se me maame no ni suban me maame panyini aye me papa ye no ka kire me kunu plain se mimi ni suban enti se me kunu nya na ware a wonko ware na mimi ni suban me maame saa na no ote na numde enti obo me dwetre na nya bibia na me diska ne enhye na ye manum na me di twa. Okay eye atie for be ma ne nso wa ha me mo ono nso sima kakra ono nso de be kire ne diem me se asem wo hoi se ba mentie faako ti ha eboawo e ma wo ye fair judgment of every case. Me Master Kwadwo akwaba. Oho te say. Good. Ababa wayi a ote hai. Master unim no. Unim ne kwa be so. Unim no a wo ye me ho kani. Okay. Bra wanim na kasa gu bibi mu ma me kwai. Okay. Edia ban na aba ama sesei ewrai do aba yenim ha se waja na wade sum 30,000 na han dan ma one nkwada ne ntinem fa ho o koware waware no no so ntina ne baabi ede na aba master na we de me dasi no wase mbisa me da munyina mwase abaya asema wo kan die ne sa na warje asema wo kan die me die me ekire ma adwun kakra ekire se ma waro me no nete sabi me be fa wo no me ba be yo ho ade do aba fie no oba no don sampan na bae but ma hunse me ho kan no e wo se me so mu na otimi ye bibi boa na aware na timi gina me ye bema na me ayi adom masuansa no adwuma apon me ho abie madwuma amwo me nkora ma hunse wo de aja enye obi ana ne fie timi etisa but nyame ayi adom obehu me amasum se de me boa ama ye nyina tuma boa ye ho first year me be shop ma me spending by 30,000 on the shop. Na ye dey shop ha. Number 1, deep freezer. 2, fufu machines. Mienu. The edi yam toast ne banche mole. Bako. Me sa the 500 cedis. Ede mark for drinks. Me fill in sugar cage. 2 sizes. 2020 mienu. Ede kan ho. Na me frel. Na me de ma. Eno kwa me dey surprise because abre no wawo. Na onim ne eko o free awo no mo ba fie na ma ya ade na ma han store na ye bibia wie dada na oba na me de ma o say ade amatima ya ma oni so na fa ba obra na ona oba mo hwe ne yi na so enso aba e ma mo me nka se me hia mo bibia me nka se ya adwuma na fa hwe me na emom no hwe ne yi na dwete na hye se o hia me mo a o frɛ me ameba pas wo hia me mo a me ya ade ma oba me nko hobium me nsi ha no mo bium na mi jama afine ko na wiye ma hunu ne yekoso ye me ya batu be ne den abrabo da hwiase wo me satna se dwuna ho ehu se yensan fa we foforo ne hwe me no me no na sat chance ne dwuna ho this is store ni gui angu kro no ankasa na fo so gun because no onko biom enko bi shop ne biom was osora no wada ntima fa ne sa gun no because maybe sa ka kire me se eniema enko ye wo. Okay. Na me sako replace shop ni biom. Eye painting. Esa change bibia ho no kama e board shells. Na me showcase e kan. E de ma. Na me cross me kwa kraba me ko fampa boaba. Ko dia kra 3 days. E fampa bo 120 million.
me ana mbegyina shop na me hyehyɛ bibia kama na me gya ho ma na me koye want man hwɛ so mpabɔ ne bi pro wo showcase no mo ye de bi chiche wo de bi free want man yiska mpabɔ ne so store na agu na so nkoda edruba bi na afi de me ankasa na me ya pa aba ti me decide say enya ade a me sim na ta bi adwuma bi abiom because me ware oba ye no me ye fom dwuma ka ho me ye mechanic me kwa na me bre na me diskana boaboa no me ne me nkwala na me diskana bi shop no wagu no e ba sa na mmofra ne complain me nua fo wo abusuan fo mo boa me e wo se mfa so oba so mfa so mma so o mo boafu na mo kasa ntenya ade amesa metima sa bi shop amosisi ai wo de tena fie me ye adwuma hwe wo betena fie kakra na fie de how na was start na wo complain na wo de me ko me pastor ho na ko complain kire no na pastor na frame wo frame na me ka kire ne say sa wo ye me panyini shop bia me bia me fro no be hira so wonim nia maye e dia ma obai but me hunu so no ka kire me say nya hwe mintimi ensa me sabe bia oye shop abra no oye adwuma no na sa oye shop no so ye adwuma obitia no bosom so ametua neka na me so ka kire me say me yire ntimi ntena fie na me mfa nipa foforo emetena shop no entua neka ntimi nwene ho yi na me ametena na me dwene ho na me ka say nya hwe na me sa chenyu na me do ko na sa abre na sa shop no de yatum tamon so yin so ohona yemre yatum eda ho na obai na wa obe cheke shop ho oyela e wo ho no bibia na ode pepa na pa fi na ode be kire me 7,700 and something. Okay. Kokotinasi na kokohwe. Ena me amesoma me nkwala no mko yi differencer ba ko free shop da shop na agu no. E de buy na me sa de be see sa oye shop no. Say sa ya na masa friends yo for. No masa be feel cage ni biom. Sa ye no ho kakra kan na ye hwede akọ. E bedru ho no mo. Na fe de shop no wura no. Light be hu sensem. Na mka chenze da bi. Ye fie ne ben shop no. Adenti ni yen yi difference an ko sifie na wonfa ensuo no ngum na wo ba shop wa yi egu komam na ode abesi wo because hono meter na ye dia nti be ne ba na makotua no once e better than chance metua betua na yi fridge no e firi hodi ko fie e de ko si ho na ode nsuo no ngum na wa yi aba e mo hona wonya sika kakra na ntakwana sa start wo ode ne kotna oyere shop na no ntakwana start wo next ka ba ne nsam na ntakwana start wo ana wasa sorry giti ana ode ko han dan wankasa etu free me dem e ko han dan ko sedi enti mentimi hu no ko han ne dan ana osesa ne nyema nyina abra me nim ho hwe ana ode ko no kotna ne baabi nti me ko adwuma na me ba na wonni fie no na me ko trezi na ko hu se ase ba bi se na we den na wo na me fra busuan fo no bo ma ne na busuan se wo de wasam de nyame se nka na kore o ma kan se se de o ma bre ntenya de o metuma den aka ho asem bio se na ya mamre mu so no e ya chiwade se wo ba ya warwa yo ho ade na otimi de wo pe e se sa wo niema saa de ko ba bi fufuro kokotena se be ma fufuro bi ko yo bibi ho no makrampo na e ya asem nti so watu akotene bia ho na bebo na minja no na menhwe me ma so no atana ne se ohwe mo obesan yeden aba na smart na me nam ho one day me ko fie me sister ba ko ho no no de abufu ko e fie no no ko pupu na ni no se sa one ne niam na nyina sa ba back to me fie ho me bedru ye no omo ho man kasa na ade san na me ka kire wo se mami baby ye mepenso ye do ide sisi ya wutu eni kwansa bribe ma sa ne ma we den ekoso ya bra bom nti dia sa ne ma ne nsen ko dia ka ne hu kwan be fa so e be den e be bo ho ban see you what ana pa me chona me some power chona ye to a ya setena so ani 3 days me da wa ho mate na mami anya ne me ana me sorry na me na manie question obi sam se dia no odo why na ebusa o sa me yere na ebisa sam sa question no se dia no odo na se asema ba wasesa wo niema akọ nyame ya do bedumi na wakasa wi yesi yenhwe de nyame beye nti ese ya adwuma nti question we o se ebisa ma adwen be na ba otrima o se ebisa question we o so nia ne je ma me biu na me se aden o so wa ya so obedom so ntimi ndom biu
nam se sa oba no kansa oba na bi na no kansa asem ne de kyerɛ me nam se wa ya so obedo wa ya so obedo me so ntimi ndo me na me bisa se nti sisi ano opesa o kyerɛ sen se aware ne ne ngu no nam se sa no se an enti me mbo abusia na mane o se an me mbo abusia na mane 3 times na o jeso man kasa biom man tima nda so biom ada me so se mo na me kɔ adwuma na me frɛ ne bra na me ka kyerɛ ne se na onua ba na sa kan na ba na se ni nua ba na kan sa asem we na me se an na sa okay na me frɛ me abusia fo so bo mane se sia me yera sama wakani na me frɛ me pastor no bo na mane se oba na se no wakan o no se me nya abotre no be frɛ no ana pastor frɛ no ana frɛ me so ne ko hia wa so re fie no de tenase no bisa obi a haw na obo charge ekoko wie o kan so pema no ade bia no ha oja wo in front of me senior pastor okay bibia no ha oja wo se de o si kasa no saa na ba bia wo kan no kan ya ana pastor na be ka kire yese Isaac na mzisa wo se aware na ye ware ni susu a yenye hu aware nti se me bre ho ase ye mbre ho ase na omo fa infantity yem na mzimpa choma ye ready because me mpana me nkoye ne ho ade ma ye ready mo fa yemfam mo bisa mama so ontimi bio ontimi infantity yem ontimi infantity aware no ontimi bio omo bisa 3 times o so ontimi bio na pastor say dai bi ense na tirim kofie kokoda kokodwena ho 3 days from mo ye bre me ada to 3 days na Sunday and yes I be share sort fee after church no mo free office ada say mo ba ha ye dia sim say no tu wani okoda dwena ho die na ho ye ma me say dia work and work on to me bi ma me hwe ni ye o wadwena ho ye say ai wadwena ho ye say ai okay ni efi say bia efri yaba no but say na work and dia ene efra busuafo na ka kire wo ana o mo mu aye ho no mo say yen sirimfo no so oba esesa na niam akwa ye be frɛ bema no na bema no ba na de o no ma yeden no maka so okay na efi say free edition ba say free no de ene ye de yate ye ensan yeden afrim na me ni nyina sa ba ye ba na me de me wo madwuma me ye madwuma me hwɛ say bia na me be ya adom na ge ya adwene benya adwensa kyerɛ bi me wo no mo na ge kuta memba mienu de ato me wo adwuma adan a okotachiman na so nkola mienu wo do mo okotachiman sesenti so woko na me sesa no se ai na me tumi botu na me 100 cedis na me de ma me baba no me hwe mo se ya no moko na onko na me frɛ ne bra ka chense onua ba no so oba o no se ni nua ba no ntimi ma me ho because ko be ba me wa ko be frɛ me na me nim se ya agro anyi me frɛ wo medru na ade chi na me frɛ no no so no kra no ne number na ni ne phone so biom wo ko me nua baba ko akɔgye na number na iden afrɛ no wonan kwan so wo ko na wo frɛ no ka kye ne se bra ma free wa konta ho wo so wo free ma konta ho wo hefa so wo brekum no sa wa nkota chiman no wo brekum no se na brekum de wo free ma konta ho wo be san me ho ana ko pie brekum na brekum so de miminim obi a ho abusuani bi ani ho na ho no mo de se wo se me ka asem bi a untie wo de mate de obe ya ho beto no ye ana kan sa akire no oko se brekum wo ko boso me no ho ana wo sa frɛ me wo ankasa na wo sa fa fon ana wo frɛ so o ba back na me se bana wo ba ne de mintimi so kwansa menye den memma na mmoma ningwa se na wo de agum okuro no mu no mintimi anya den antena kuro no mu ma firi kuro no makɔ han dan wo ba bi foforo kra nti kuro no mantimi antenam nti wo ba wo menye den wo meto me ana ka kyerɛ me se an so wa meto me kro no wo safo ha wo ba dan wo be bia ye den akotenam na se ene de ye wo wasem na me kate ko no better this time wo no pa na wo frɛ me se wa ba na memra na me tu mutu na me koe ampa me koe na wo fie ho me ene me wura demo na odi sun hia me hwan na esu mami na esu na odi sun hia wa kɔbre kum na ba no ana odi sun na obu nkotodwe pa me kyɛw sɛ de asi me fa nkyɛ no na yensa man another chance na yenhwɛ ana me ka kyerɛ ne sɛ sesia no me no ni problem o ba sa chinchina wonim sɛ yesidem fo ye kyiri sa de no ɛna wa ye na ɔde aba mintimi ka sɛ atɔ na wo pa na menjintuma na sesei na mmom no kyisa abusua ne yehia ne yehwɛ sɛ mu da hɔ na problem bia ni hɔ no de a ne atɔ ya kwantuo so nti kyisa ɔsa kɔ back to bra ho nti kɔ bra ho
so ko bra ho me meba ho ne nyina ya tena se na edi ya eden atu yi na so niska na me se boa ho na me di kan wa adwuma oboa ho na aba na me tru me botam yi 3 million e de ma se je na fakọ ukodura de besi bia obra be frame wo frame meto wo na de obi ane aka de wo yin trokodu na obra boafu obra ndi wa chibium na fe de uni ani jiu na de wo so o yen se wo so oto so wo nof ana akosirim ukoduru fie me wo hono na fon abele na me peke na ye obra ba ko ana wo ka kire me se me yira wa basirim na mmom no amamre bi wo ho mo person mo ye na sika semtino se menya ska de abo o mo a amamre de amamre minim nana nam se de ba amamre na me yire kro no wo ba no o ka kire me se mo na mo so wo mra na wan ka kire me se bia amamre na mo be den mo be ye na obe yire de how say wotimi mutimi frɛ no na mo koya amamre abra ni kunu ni mo hwe ntimi wo papa wo ho no nyem na meja ware no mo nyem papa namba na mo frɛ no na mo no kan sa asɛm no anya sa de me de miniska bia me de dai me de sende mama sama fanya amamre no kasi you what no kate ko ade ja no pa na me yire aduru ye fie o papa ho me papa ho e di gato afri ni kurumo e di aba me papa ho sa papa ya waka se papa yi esoso jagu asem mu no sa papa kuru ya no di gato na be ebre no me ba tobo abaya bra me wo ensemisa bi ansa na be me beto asokra no me busawo 1 unya ne be me ya nadwo e ka kire ne se waye wo ho a se nka wo obetumi asa dori bio enso wuntumi o kan asa asam ne ko asofo anim wo mo ka se munyini wa awade mu enti ye de mo fa ntetie mu a o ka se wuntumi nware bio o ko brekum wa bra wo kra ba me se wo kotachi man wa ho da ko o brekum me pa cha me ko madam fudo wadam fo ben o brekum esi oba na ba ma oko ba ho okay ebra wo ko esirem krachi ka se kotachi mu abra be frɛ na akọ ya obra ma face na to asokọ no ofo no e de amamre na abra ba akọ frɛ krachi se ye nkonkoye eno de o ma nka amamre kro amane be na wo ko bo ye ntie se se frɛ me se memra enti se sa fort no emfiri me because e ye de amamre miminim no obi a wo ye koya amamra tobo obi a ye koya amamra ma wo no wo wunima amamre kro ni ma amamre kro no omo frɛ me se memra na me kodu ye no omo se omo behia nkokɔ de aye amamre bi miminim amamre kro na me kura me bi se omo na omo se a gise obu hia sika na me se ende mo frɛ be ma no okɔ brekum no okɔfa wo kunu me ba che da bi se me kɔfa me kunu achi a nka that ma omo ka se a me fa me kunu achi ntina mbese ne kɔ me papa mo nka me ntimi mba omo fie back ba omo kyerɛ se me kɔ brekum no me kɔfa me kunu achi ntina de kyen ya me te sa asɛm na de kyen ya na me duru me kunu mu fie no okay ube subu nkotodwe after brekum bepa ukunu cha so ma second chance me fa cha na enu so firi me bra ho dama bra sesi awade da gu me pa cho awade ne de sesi awo so sawade ne betima agye atum se agu ana se engu ya e be firi wono ano ho e kire se because sesi ano abra wo kon wa yi ring na to ring bay ring a me de share na e kire se ma ware wo ba ware fo no ewe wa yi ene be yire also anya dey me pa cho ring ni nie ring na dross nana me pa cho ring ni nie can you capture me capture me the ring na be ma ne ka ho asem no enie oba tv ne so a edem why are there is them about you see abafa o capture me saro me hu na yi hu ring no ne kuta me no abaya ring where your ring me pa chani eya hodo miensa we ring yi de to ho ani se ring ya ukunu to ye de shell dodo se na wo ho se baako na won baako na mienu na won ho ntimi hu se baako won mpena ho se baako won hi o because tu no so sesaye na ono so de kwa kire ne mpena se bi agya no tugu uja tu ho e na ade baako koi na baako ne we sa won share e wo fie me pa chan na ring nso de se oba de ana se be makura obetima yi ato abra wa wari nguye nti eno de e nya ne sa chise okuna ma wo kwan
chisa oyere woni na kamante ase aye adwuma yenyi chisa yemienu yate ye ho ase hey ayere okay meba enti in my hands is the ring I show you eno nam de akere mo no say me say timu abusa obi o owura awade no agu ana ase ngui me pa cho na agu no ona agu no pa cha enti agu ona na agu no os denti na chese me na magu no ya no me pa cho denti a me se ona na agu ni se o se sa oni ma ko why you ring ya mame aja to hoko wokọ en wo di dwato abafi maba ama yatena se aka me do aba back ma hu se wa hye ring ne da ena ntakwa sa be start ye ena me se nti ase ni nya adwuma sa de a ko na separation kakramra ko tena me fie na mabusu afo steady ade emre ne so a mesia be fawo wo se untumi ema me ka kire wo se untumi a ehefa na obetena wo so obetena kumase pepa to mi ni kumase dan menti kumase me oba bi ne na me ye adwuma enti sisi ano ba wo ba kumase no me so menti emma sei emmeka se me no oba betena ha na majami dwuma die wo honom ampa watwa fa so ena waba abehye kumase wo ba kumase no kra no wa amfre obi ankra se ebia me ba ha anase o me ko asi anase me ko asi me mom na me fa fon ena me fro ebisa o se ehefa na odi abofra no wo ena wo ka kire me se me go kumase ena me se okay ma send sika 2 million ji na fato aduane ma abofra no ansa na me ba be hu se o wo kumase ente sa me de na me daso nim se o daso wo me fie e wo sirim dadi na me firi wa na e bo amane na bo na amane na ade nti no onu nti na akọ ho na wo firi ho no wo wa mo na amane papa ka che me so no oni ska o de ma me ne ba no so oni ska aha me pese me ti bibi ase papa na se me mra tie me papa ntumi nkasa maba wo fie ho wo ko ho because of bema enti se wo firi ho na wo ntumi ntina ho a ada no wan frɛ bema na amo na mane na wo de wo pe firi ho se me hu se one ne papa ye plan B ti o ma ye ntina me so man frɛ bema na nga ambo na bema o da so pe o yere me pa cho se wo ba na yika wana pa to wo pa de ma fa sa ntete we mo pa de nana nyame si yanka na korɛ mabusu afo kora ko mepo me ya mpasa wo ko ware foforo enya na korɛ da me ware ti ase se ye ko ho no mo no ebra me papa frɛ me se me mra na wo di dwato aba no me ko na me ka kye me papa se mami a wo se mami de na bai na ti wode ne se obehu se me no aba gina ba bi ye dan kasa na ti wode ne se obehu se oba number e wo me fon so na ti wode ne se e bi obehu se ma ye voice message anase bibi sei na ti wode ne no enti sisi na wo asaka se me nsan fa no koi enti me pa wo enti me de ne kwa mami ni obi a oba bi ndi nkomo wasasi so ana se sa na che jam peso mami yere ti ase se answer obedi machi because anyam na me pamo man sa onima ngwa bonten man kan to se mempew wa na ho se awade no ani nje ho biom wa ya so obedom ntimi ndome e na wakọ e na onya nhu na wasa aba adekode nti a ema wo sa onima kọ na ewu mu no me pacho bisa me yere ma me senti sa de wo hu se ma firi mu anasa me da so wom because me minim de nti a wo san aba se mistake na wo me ho a wonya me hu no me se ma jai one wo se me pema e ma pe no so no woni evidence se wo ba chim se ebia me no oba bi sedem ana makofo oba be da wo mpa so amu aba be chimi ana so betuma point ka so no be hu juice e wo mpa ne so ene de wono na ehu ye wo hu ye so anfrɛ me se me mehwɛ da wono na de na adwene ka wo hu condom wo ho wono na eka wanfa bi ankyerɛ me da wo so odi bi kwa wo so fufi ene de se sa de enu ti na ma matuma san no but me nim ho hwe so for so kan kyerɛ me da wo de condom kwa wo so fufi so for so kan kyerɛ me da so for no number no wa zie betuma afrɛ ne se adana ye kwotena asem no so wo yi condom in front of leaders na ye betena ye no wo yi condom de kire me say Isaac makola no wo yire e de asade we dia ba fire he ye betuma friends se abisa wono na de call ye but me nim say wo de adana ko so mutu adana aduro nso hu bi wo ho am me pa tani ye me nim aduro kro so me nim enduro a waka me nim aduro kro te so ono akasa bo aduro kro din na akwala kro na wo se odi aduro kro na kire no awo timi bo aduro din kire ne se because me nkola no mususu amekire mo adwuma na akola na wotimi point ka kire ne se ye aduro sei na ye defa ma no na me hunu akola na me hunu akola so ge kora wotimi num sa aduro no kofa no na ama wo hu se ye mema aduro no wono na eka nim na sa aduro so oyi a won fa bi nkire me da embisa me se aduro we ye di adwuma na ye anase ye den
ena saadi obese obotom Isaac ebe pem na me no kasa Isaac sa oda so pe oyere mpacho atimani so meba adofo asemu we ho eye mareho asemu we eye mareho asemu we nankensese eduru sei ohwene ase asem ya meka ye ase na minim se enkomo sei na eba enam de no be sha ase o asem we eye mareho abaya wedding fee sei me pacho 31 o kwa awari mu na wo mfie sei na me wo 27 na wo 27 me pacho Mera ho asem we ho sesi a wote he oda he nana baby a meda ni se ma ai me ma me na me wo odi photo na ma baby a na me ma me no wo no odi ama photo no baby a ono no oda no ewe fatoso mame baby a gay dad fatoso aha na na o ma ne da aha ye he aha ye edan a nso to a enwunu nti papa no nso twika ekọ Togo ni Burkina nyina nti eniema enye bia ehọ na egu eniema enye bia sa adan ne no mudi kogu na mattress no kura da honum kura no mattress no ma me ne yale ne na ne baba ba ko de ba afi honum ena ya na obeda honum hwe ma me nti se ma me no ma yina kwa abo so nti se na no kura be ka me se mattress no pese obefa nti ba bia eda no oti ahodwo a wo mpe aha menkasa meba emema ye bre o emema ye bre eto de bia ema mu tie me ya munya botre kakra hwe minimu abaya bia wode na semba ha na munti arehosem ose oni obi kunu twempna fa put the video don't pull put oni obi kunu twempna ene obi kunu ni se oja no enti wonte ase oni na twempna wawe ne nko ade onsum no ema ne nko nam se awura na wo masai ose ma wo mienu nana nam se da okuru we ose hwada na me kuru pa wo pema tine ma penti mantumi ne nantena nam se na hwan na wo de na ba hai ose obi kunu nam se enti okunu pema wajai wukunu ama obi kunu abefa wo awura ehuo eden se ye wa ho ade abaaku wei ekoso ana meboa ema dodo a accuse yen kunu nom wonum pema no omo de wonum pema jai awade no mebusa mo sa ma no dodo sen ene wo ma enye obi kunu ena mo ne wonum te mebusa ora ahu ba bia o maneda ahu no bi na namba jai ahu na mpesem di video ne kire wo keke meba picture ba bio na wo fatoso mame fatoso as we talk about the picture hanete ho we ye hwan ebrebe nie pacho bra me ware na ba foforo na enti wo na wo hye mfimfin no oyiri na hye space gina wachi no abaya ne mo fa se abaya ne ayo wo fa se abige mi minu aba panyin ye ba panyin dia abige ntu ye minu aba wa hu photo nie abi ani nana hu photo nie wa hu photo ni one hu ne sai ekoyi ana enkoyi wenso oge bacho we no omo se we na omo ka asem yakwa ware no but me we no omo ka asem yakwa ware no but me nim kwan omo fa so omo hu se ebia on na me kwa ware na ana se me nim the way na omo si ekreti omo de
say abusuan akra omodi tu omanim say me kwa kware ene baby a what me yakra say manfa baby a me wona amfa baby a na metene baby a madwum sisi ai wo fo no sisi ai na nka mo de atoso no ahwe na mo mbisa ne say enro ano say makwa kware na say me kware a enro tam na oba be fa abofra na free school mo ho no mo no obe bo mama ni ansa na fa abofra na free school mo Kobio you go asa no apaja ansa mehu medase free so free so obey say sumuno 30,000 high diamond onenkwala no usum say mentias yesa ontias yesa beya me pa cheni a oba ni picture ye de to so ka chen say onfa ni picture enye ni profile na ade ntina wanfa anye efiri ono mi kunu ni na ye ma ge na opese o ware no kire se okoware sa ba me pa chan na wo ye de na onyae se nempena no kwaje fu ni firi ono ni ho eno no so esendi mami nempena no me ba chani ono so te se o kwa wale oba afoforo no a enye ono no metie my dear me catch also ya dear mami wanye fina mabe kayo and then me catch also use picture bi na fire o profile wanye wokai orofi anaso wana wompe yimu ba kuna mentio catch also use picture we na fire status be promise sembra me no kaze me ho se o profile a change aden nana unim say picture be ya picture ni de na minim unim picture kro me pa chan be ma wona aka say picture be na o ka so bi nyusu me am picture wow picture oba wo ko ware no na aka so nyusu picture dabi enyasa oba wo ko ware no enyasa oba me ko ware na wo ka kire oba so nyusu picture man ka se me picture enye me picture me ka so nyusu enti na ma nipa na wo di ade ne send man no nipa me pa cho nana o phone ko di sa ga ne yes sana ade ne ye ono no ye wompena ana o ye wompena oda so ye dabi oni na jai mempena oye santini usuro so obebo odua nti on ye so mfa na asem nkwa enya na kreda me kwakwa fa na free sire aba no ebra wo jam hokọ ye no nyankopon se nka na kre enya de ga na ye nti na me di no me ka se ebia me ka na kire asambone maame we ne ne ya wode mafamu no se enya ga na ebia ka me kra ka bibi betima ye me nyame si yanka na kure enye bia message so be send am na pictures nti na bia me ge ne boni aye wajai sa ge no me no ye njaye na ge no oyiri fresh aga no ka kire nse na mo no ne so nti na wade ye ono omo kon ode girl ne ono ge ne kon ya me ba fie na oba be explain ya kire me na me ka kire ne se omo kom to kwa wi won twa so na me nya me phone hodie na me nda sa ge na ono ne mienu asaba be yese na omo yes ade no okay oba de achia me mama simano enai bra na wuram de sese moaso tibia no moaso ate sesei baby a enkwada no kura da eye ohaw baako 1 meba 2 sesei ya no akwada no abaya kuma 3 years no wo papa yi nchen yesi enura na maame ne kofa no papa nso no kura wonim 3 years oya abaya yi wadi nioma bi nso achi atua na mo bi ya sa na mo no entwe obo akra simana ifa yo akra mate unze asemu a ye kan se krachi eye bibia awura yi na amanaye
visa wo hwe kwan a krachi fa so ko fa awura yi na awura yi bo ni nkuru e ka se oso won de won pepana twen enti ogina so aye na ho ade enti ani busome kora na ogina so ne emema dodo se 2020 ya o nya sai ache bia o covid ya echi wo covid ni mu ho ba bi ene emema dodo sen ene practice we se me hu oba me se me sha se me gina so aye ne ho ade ni pa dodo se na we nyina chi awura yi ba ya wa ba te se oni odwa akwa da hayiye no wuyiye no ono so we krachi kire se wa bia adwuma nko ahodo biensa asenai ni nyina hwe oba wo bia adwuma no ampa me pa cho bia adwuma no ba ko ye fridge mienu fridge ni dem betoye obetoye odi ba adwuma ni mu fufuo machine ya nyam ntos ni nyina wo bia hu adwuma de etoso mienu enu so bia di adwuma empaboa no atiefo ne bedi hu adanse se empaboa size 5 ana bottle black one no baako enu yetimi fa no 120 million atiefo ne beji okofa bai empaboa okofa bai egui ye because edwane nya ono kasa kura kacha ni kasa yemu no kire se empaboa ni bi kura se yemu yetu na chese ko oyere adwuma me pa cha me ko oye adwuma enu so egui angu na ye dai oye adwuma no osoma ne nkula ma mu beyi ne nkula beyi ana ma twere ato ne nkula beyi ana ma twere ato no enti eka onu skank e wose bia obetua no eburu be 10 million e ma me ka kire no enti oya no o ko take over no o twere nya 70 something million andrew 70 ne dru say ne 60 enti ono no minus 10 50 million aka ne we send man ya Anthony nyina na me di free ho no oba de to aso enti we ni nyina kire se krachi itu anamo bia anka beboa ama wo mabrabo no akoyi omu yedu nyina kasa awure nkasa yemu se di onyim ne ba di nkan na okazu oja ya wade onfa awarija yenta ata wura ekura nya maako be senum wasesa ne niama no okọ no ono ekọ han ne dan no ono a we nyina akoso ne duru ba bi a ya na sum bi mu nsensem bi no ya ne empese ye beka bi ko nipa betena wanim ka kira wo se me pese me do no nsumi ntimi no no yemfa mu fantiti yemu wo se me de me sia aware no ana me nware bi we entena ho mepem sa bi repede na me kra na aboa na krachi iti ase na nsenso power jaye power ba de we male maka aware jaye ase bisa o se entena se nye dey anse me nka aware jaye na wo ka na se ya so ko aware jaye too much o ba me nua ba bi ne mako ono me nka aware jaye o ko do aware jaye to me nka ni sa okay obi a wo se won timi no wo wa ya homatio anadwudi nyina wadwia onyane okasa wodi kaka ne se dia ne odo adai na okasa ma ya se nka medo mi ntubi no mejayo emprenu emprensa emprenan awure kura ni trimi asempa kasa brin ko amane dada nchene ama na edi because am ntimi no na asme ma mi nya wo dia de o se me ya me nya me ho no menya no o se sane ne ma no okọ na eyesei ebe pemu ne ise hwedi aba beduro yenya hade yengu awade yedi esiesie de se sika asi na osi yoi awrego na beba mama mre makwan amofa so na mugu awade no eno de mo ankasa mo mfa so na mawade no de aduro no ba bi amudi beduro no na mudi adu na yenhye niema bi so se yemfo so ema obi nkwawale obi o wutie awura yin kasa yemu a enya awura no epe no de kwa awade no nanya na kuma mdi no koduru ye no no wakoso ahwese nka bedo e no ko ye krachi nso na antwe mprenti no wo wale ni nyina odo na efre no odo no onya bi ma no ene na akofa we nyina aba wosi ni kunu a esewa ene frɛ no eka kyɛ ne sɛ bɛɛma bi de ne hodwo ɛden wo se wo no kra de aware kra de wo mpɛ wo bisa ne sɛ ade enti na aware no mpa o se ne yɛse wo maame suban enye ono so ye wo ono nko a ne saa ne enti no no mpɛ sɛ wo bɛkɔ awade wo maame suban enye ne sɛ wo de otra ye wanya obi o so wo bɛso mu awo a ɛde be ne sikwan ne nkasa yemu no o se okoye ne oni ntaade efiri sɛ we ni so akodi sofo akwa siku ono so ntaade na ye ntienti anko a ono ane kan ayo ya
ɛna ɔsɛ ya amanfoɔ se ɔsɛ wɔ maame ɔnoa ne pa ne ɔnoa koraa no papa ɛyere ka kyerɛ ne sɛ krakye wonya bɛrima afoforo aware na wei deɛ ɔsɛ wɔ maame sɛ ya na no maame teɛ wei nyinaa etwa mfonini bi a ɛkyerɛ sɛ awurai no ɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛware ɛnyɛ mmaa nyinaa ne yɛbɔ ɔma sɛ aba asase so ɔmɛware o saa na ɛnyɛ mmarima nyinaa so ne yɛbɔ ɔm sɛ ɔmɛware o ebi awura bɛyi na awade ni n'ani so enti na ɔnyɛ krado na ɔnsiesie na koma enti eni sɛ na abusua ne hyɛ ne sɛ kyinkyini a wɔnkɔware na oni wade baako a ɛma dodoɔ na ayɛ ne sɛ wa na so wuntimi no no wa ya wuntimi no no wa sɛ ya hakora wa busa no ama naka ɔso wɔkan awade no ɔbɛware bio ɔse afono no bɛrima ne nsum no ɛnso wɔte sɛ bɛrima ne kɔware ɔba afoforo no ɛsan ayɛ ne ya wuntimi no no ne so obi bɛdɔ no a wa no sɛ ɛyɛ o ya so ɔkɔware foforo ɛnya me ya be kura gɛ no kura no ne mpena no kura na ɛka kyɛn sɛ bɛrima ne mani sika obɛbɔ ne dua me ka kyɛ gɛ ne sɛ ɔngya no ma ne mmra ɔne aware no me saa ne mpena na ɔno yɛ saa no obi a wo wadi nkia accuse ne sɛ saa nipa wɔ nam so ɛna ma ware yagu saa nipa na ne deɛ ɔde ne koyɛ sei tie saa nipa no ne koyɛ sei ɔbɔfo no sima me fo no sima sɛ ne ma so mantie ma ne mu bi esu mantie enipa a wo so wɔgye ukunu ene de obi so obeji na okran ka ma ne nya wo de se de obeji free wo nsam no ene obi so obeji enkenya wo de ene de osan so wo keka nsam kire nti no wo de na ka bom ena mo kutia kunu no na de won de won ni ba wo ene ne nkuntia na won kunu no wo kunu ne wi a obeji de obehwe o mana ma wo me da se oba de achia me o be kase owura yi ntiase o han dan man kwada no ba bi o mo da no time sebe ebi ni ho di obenya no anya nipa kro de ma no no waya ade pa nanso de aba na aba no nsuma wura no obeka bibi sa akra enkwada ne de wo mo hu hia papa se ma hu mo fie miensa ene afene kakra enkwada no so wo mo ye kama pa enti enkwada ne de wo mo hwem ani baabi wo mo betena de wo se krache ne na esum no ho asem no ye beka no chei very good eja kwa me maame ma won so sima nine na ye hwede and somehow maame na wase na menchia ya tifo bi na matokra man bi na me kama na matuni din se o party e be catro sure asuwe se pa se matia ni be ka na me de example me nana na ni kunu nsam yobi kakra e na papa yi se o twa no ho okoye no na maame papa ko boni maame ne go be ma on de ko tun so o de aduane ko mani kunu za tete de ye no aduane free ne da ko ma obi o de ko mani kunu ko na mo se dem ina odi su be kacha me nana panyi ni se ko hwe de asu asi ye me de ma wale ma jana se pramin ka sem chiro ensu anopa no ensu osie na fa ko mo ba ne se onware afei anadu ahmache kokoko han ni a me nana nie nwa me hu se onya hoho jinsu efe ma hoho no onware wo se de ma ni jona na ho so se ya wasi ma yasu ye de do so pese wo tia me kama ni dini no ye be ka cheo obete na obeti gumbe gumbe no ni ye ya chiro ya bla ha obeti gumbe ne bogumbe sounds power wo so mo watibi hwe de nya ya mpe o de open so anya o ka se okunu no obi nya na nka o wa na nya obi ya ne yo obi ya papa se meti opana me pa de obi na ge we hu a abranti we aba be wa no oti na ye pre ho ase na nka okunu no de na efe hwe ka wa na me de na bomi yo a se captain ban ebo de bia ye nyi to ho so be ya to wa se mu mienu mati ase ye nyi to ho da wonya ko kan tam na wo de ase won san de ebo se bodes me de na ebo se bodes yi ebo me ba be ko bia ebo me uko yi hey bia u gari poda to why o ko se ya be bisa wo he me ne ba wa nya botere wo ba bi na be ma na wakoma papa de do no mi se maka je be ma na do ba no da oba bre no ase nti so wo so bi kru etiti sika ma na yiji a ya ho brase wa bre no ase ama ebunsafuo me nua ba me nua be ma se ukunu ana wo yere etwempena
me de kame kwa jam no ntwe ne mpena jam no ntwe ne mpena na se asem ni sivia ono na be hu ha wo be solve ni problem de hia ne se wo be hwe hu ye no nkofa yare bi emfa mama yew nkofa yare bi fa nyew enti de so o twempena jam no ntwe ne mpena na ise na kwakwa ese eyesubanya ewo nipa ho untumi entwe ne mfiri ho ayese aboa o winwura untumi nka nchen say onja enwura no wo we no so wo mani fufu kra di kra na obesa kwakwa winwura e di aka enti so ku ana wori twempena jam no ntwe ne mpena wo de jam no no e kokokokokokokwa obesa aba se kana ni ba ku bia obesa aba ai obesamba enti sie mo twempran so be make sure say empran na wo twem unfancy wo ba no unfa hanadwe wo hwe eye story na say video ya na utimi so recording sa woni ne girlfriends no nya ye na girl no hu bibia utimi dan ka say me girlfriends mo amuye 50 na obubo eno no wo kan de ahuru oyere no anansa wo kan de ayede wa hye ne kawa miensa wo ye we na ayede ompe na nka wo hye ne ring through ka wo onkoye ne ho ade onkoye ne wedding wa ye ne wedding ko ade na chesa open no do no na we ensa ya mpla no mo twesa na ayede dia wo yire ho no enye bia na sa obey e won ho ontia no fo obey ontia bi de no owo yire ho a oni bi ana enya wode akache no sen na munya ese de bia mo ne emane tan anansa mo ne ye mo yire no motia na mo fefa wo machi na mo mebi mo broken heart na sa mo ne nam kra na mo peso mo wo mo ho sekan sane man munjai sa de ne ye because eba sa de a emwa kra ena oba nso so woni okru tia ni phone be man so oba phone enfa sa wo panye mehu a wo pese broken heart enchiwa wona ko fo oyire anasa okru phone ona bo hu broken heart abecho wo jira ho ana wo dudu ento okru phone your phone de enfa ebia no hide ni bibi e wo so bo wan akwa hwe no wo so na be hawo wa ene be to the jam no nya do be ye why mini aba be jam minim se video ya wa hwe wo de be su nhofo mo fa ye ma na so fa be me bia krokron jeje ne so maniti mu enye ne de aniti enye kondon esu akra ne be kakraka esanse obe bia na so be me bia e pa krokro ni entina ase e wa asomdue mu e kwa so midi ubesia me so na medika kan first like na share na ma outside abrochi memu nyina no omunya bi enhwe enfa mama ifentu omhofo enso media na kwemblens macrow. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete.
it and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplantechnologies.com.